Eden na esie or say what happened sana broni ebekano abusiafo yedru quarter foforo so kra yede homa foforo na nimdie foforo adusua foforo kra na sana otwe mu yede hye mase enche bia ene yede azaya enhoma no ede ba na wieye ya hye na otwe foforo ase a yede enhoma foforo ne nimdie foforo na afi adusua foforo na wo hwe the whole of this quarter we are yawura mu adusua yede brewe ya what to said the promise God's everlasting covenant and as a boshe no onyankopon da apem no adusua ben na sa akote mu nyina ye ba besua se me bone tofa ye behwe onyankopon apam no krampo eno ne de saa onyankopon apam no ede ben na eyemayen na ye krampo no ede na apam no ehwehwe afiri ye nchen eno na saa akote mu nyina no ye pese ye hwe na saa na otwi mu adusua toso baako na oyedi ehhyase o se what happened ede na esiye no kwasem se adusua yi se oyi hu firi mu a wonte ne ye ba ba ye ni nyina ase enti se ne ye nyina de ehu hyem no ye nsamfa ye hu enhyemu esa aboaso na ne kesi ne kwanya ofaso timi ne ho ekos etumi ko 40 miles per hour odi tumi ama yense enipa nso ebetimi aye enipa credit so we nyame so dia we careful how we treat animals even ansana yede adusua yi mu empensempense mu ede ebebrem moma yenkotie enwum emfree London Ghana memenda akwanfo church kwa enche na fei omoba ye wia yede adusua yi ahyase no ede ebetoa so enwum omoba betoa ma ye no omatunudin se bribiara ebeye yenkotie omo na yemra.
Who said Jesus to me na Elim Yano Sakranada Setruso Sedenara Sepaso Sedenara Kaisenyami Manisaswa Bibiarabe. Diani pantuminya anunanya miya bebre nawaya mayan ya chansu na obeya satrisu satanara Jenny Pantu Minye Eno Nanya Meye Bebre Nawaya Mayen Dear Jesuna Meye Satrisu Sedenara Sepasu
yɛbɛda kwafo ase ɔsoro biribiara bɛyɛ yie da ɔmo ase anwuma ɔmo de adi yɛde sua n'anim ɛkan ama yɛn no sɛnea meka na wɔtwe mu no yɛhyɛ adesua foforɔ ase koraa na hyɛdi amponyame adom nti no ɔma me aboafoɔ sonko wɔ ha si ɔmo ba bɛboa na afei yɛde adesua sonko yi nso ɛde abrɛ mu na me deɛ mosomfo Bismarck Mensa ma memfa saa kwanya yi so ɛna aboafoɔ yɛdi na afei yɛwie a yɛde adesua mu nkyerɛkyerɛ mu ɛde asɔm so mefa afiri ɛtoɔ no hwan a na mehwɛ Pastor Samson Aboagye ɛna ɛte ɛtoɔ ɛno hwan no Pastor yɛma wakɔ aba great na meba m'anim nso a na Mama Lucy Osuda kwa nso ɛna ɛte mfimfini no Mama Lu yɛma wakɔ aba great na afei nyinaa yɛ Elder Hansen Asamoah nso na te mensa ni fɛ super yi Elder yɛma wakɔ aba great meda mo ase nso sɛ da biara mode mo fidie ɛde to London Ghana memenda akwanhwɛfoɔ Sabbath school na afei trust mu ɛnkyerɛkyerɛ na sɛnea da yɛyɛ no wobɛkata w'ani baabi a wɔ biara no na memma the Hansen into addition and share obadie ensa ada from my mom paye yeda wase wa wo bo soro ne asase wa kyerɛ yɛn baabi a yɛfiri ne anidaso nsɛm a wode ama yɛn sɛ woka yɛn ho nti ma yɛn suro ɛnɛ nso biem wɔ waba sɛ wobɛkyerɛkyerɛ yɛn na yɛsrɛ ne sɛ fa yɛn mu ne yɛn kasa sɛ drobɛn ɛnkyerɛ wiase boa yɛn so na ne yɛsua yi enya yɛ sunsunsuanso pa bi na ɛmoa ɛma yɛasetena ɛne wo deɛ no ɛnyɛ pɛ yɛde adɔfo no mu a ɛkasa yi ɛne adɔfo a yɛtie nyina hyɛ wo nsa ma wo kronkron no bɛkyerɛkyerɛ yɛn na bɛka yɛn ho na yɛnwie no na yɛyɛ foforɔ ɛwɔ w'asɛm mu wɔ Yesu din mu nti amen great eti yɛn ni kan hwɛ yɛn ka abɔsɛm no ɔse Genesis chapter 1 verse 26 and 27 Mama Lu sɛ wayɛ krado a mama yentie nyame asɛm na onyankopɔn ka sɛ mama yenye onipa wɔ yɛn suban so sɛ yɛn sɛsoɔ na onyankopɔn bɔ onipa ɛwɔ ne suban so onyankopɔn esuban so ɛna wɔbɔɔ no ɔbarima ɛne ɔbaa ɛna ɔbɔɔ wɔn mu amen great me da se yɛkɔ yɛnim no yɛbɛhwɛ sansɛm wei nyinaa sɛ na Genesis ɛka no but pastor ma memfa nhyɛ aseɛ mfiri pastor so Bible no deɛ na ɛkyerɛ yɛfa yɛ origin yɛn yɛabɔ aseɛ na ewiase kura yɛyɛ den na yɛbɛdua mu na yɛyɛ ɔkwan bɛn so na ɛfa so a yɛbaayɛ na awie kura mpo yɛkɔ hefa nti yɛka yɛabɔ ase a yɛ original yɛfiri he anaasɛ sɛn na kyerɛsɛm no nkyerɛkyerɛ no ɛte meda se ɔfa Bismarck ewiase ewei nipa bebree kyerɛkyerɛ nsɛm bebree baabi a nipa firi bɛyɛ kristofoɔ yi deɛ yɛde yɛ dwuma paa na sɛ deɛ yɛde dwuma paa yɛ deɛ onyame asɛm ɛkyerɛ yɛn wohwɛ Mose ho medi kan ti baako nkyɛm baako na ɔsi fiti aseɛ no onyame bɔ ɔsoro ne asase so nti nya adwene bi sɛ onyame bɔ ɔsoro ne asase ɛno kwasɛm no wiase eti wabrabɔ a wɔbɔ wanam tutu a wotu nyinaa no egyina utirim pɔ a wohu sɛ de wohu wiase ne fa na bibu sɛ wɔbra no ebi ka sɛ bi nipa firi mu mu bɛ Bible sɛ da bi yɛmfiri mu mu onyankopɔn bɔ yɛn sɛ ne sɛ so ɛne suban so nti wobɔ woka nipa hyɛseɛ paa deɛ a nyame ne bɔɔ yɛn yɛmfiri baabi kɛkɛ ne ɛbaayɛ na ɛsɛ sɛ nyame bɔɔ yɛn nti no yɛbisa sɛ ɛne ɔbɔɔ yɛn deɛ bɛnti na ɔbɔɔ yɛn ɛne nti ne yɛwɔ ha na yɛfa ne yɛrekɔ ɛsiane sɛ wɔyɛ fundamental questions a onipa biara no kɔ school a philosophy yɛbisa where from you where are you and where are you going ɛne nti na wɔ sɛ baabi a wɔ yi pɛ sɛ wonim baabi a wofiri a ɛbɛyɛ den sɛ mehu baabi a wo na kampɛ sɛ wohu baabi a ɔkorɔ baabi a gyidifoɔ deɛ yɛhu sɛ nyame ne bɔ yɛn deɛ a yɛtumi ɛboa yɛn ama yɛtumi bu yɛn bra sɛ nyame na ɔyɛ den ɔbɔɔ yɛn sɛ ne suban so ne sɛ so no ɛde nyame na ɛbɔɔ yɛ ɔkwɛsɛ na bisa yɛn no Bismarck great ɛmfa bi ɛnto ɔsɔfoɔ deɛ ne so ɛti the origins no ɛm sɛ the whole quarter yi paa de a ɛbɛtry sɛ ɛbɛyɛ ansa no because ɔhwɛ promise rather yɛhwɛ bɔhyɛ ɛnyɛ saa but bɔhyɛ biara ni hɔ a ɛbɛtumi aba a wonhu baabi a bɔhyɛ no ɛfiri because wonim
uni foundation bi a wobɛgyina so a bɔhyɛ bi a yɛ bogus for instance me hyɛ wo bɔ sɛ mema wo da nkwa first of all na ɛsɛ wo ka kyerɛ me sɛ you are bogus because wanka me ankasa mete ha no me ni da nkwa no me dan obi na menya nkwa no enti we look at the foundation ɛno nti na yɛhwɛ afiri ahyɛseɛ na yɛde afamu akosi sɛ yɛbɔhyɛ no ne mudie ne sɛ nti ɔsɔfoɔ akyerɛ the origin wohwɛ a Bible ahyɛseɛ no Genesis 1:1 na yɛkenkan yɛ no baabia ni hɔ a onyame ɔpɛɛ sɛ ɔbɛprove God never tried to prove say me na me bɔ adeɛ no a statement of emphasis kɛkɛ me onyankopɔn ne bɔ adeɛ full stop fitiase no nyame ne bɔ adeɛ enti sɛ wo bɛgye adie sɛ wonyi nie no it is for you but onyame nso onyame yɛ obi a ɔka asɛm a ɛwom sɛ yɛde gyidie na agye adie deɛ but ɔma yɛn proofs bi normal bi ma yɛdi hu eti sɛ yɛka nyinaa ne sɛ adesua no kɔ mu bebree a ɔbɛkyerɛ but in the origin na yɛka ho asɛm no yɛwɔ normal bebree a yɛbɛtumi de approve aka sɛ obi ɛne design asase a yɛwɔ so yi in fact it comes down to enra preaching ahodo a ɛyɛ a yɛnya no obi preaching maame a obi preaching na ɔma yɛ a whole lot of normal a ɛkyerɛ sɛ onyame ne bɔ adeɛ no nti sɛ wofa ti sɛ ɔsono a aboa sono ne kɛsie na kwan a ɔfa so timi ne ho ɛkɔ etimi kɔ 40 miles per hour nka wobɛka sɛ nipa obi ɔso sa ntimi nyɛ saa wohwɛ ntɛti a wohwɛ seed wohwɛ nneɛma ahodo yɛayɛ no a na ɛkyerɛ sɛ it is by design. Yes. Enipa yen send your boy yen no. So you find the human anatomy keke kura no a. It proves that there is a designer behind adebo. And yes a basa akwa. It is a wohwe ne a ye ka ho asem ye a. Eye origins no. Eye obi a oso chen yasa asi ne yen. Otena ase dwen ho se mpese me yesi. O design ne yese we be si ha we be ko ha na oye ne sa pe. Na Bible no so confirm Psalm 100 verse 3. Sinyame osoro ne dia. Bibia on ne ye. Enti me gidi se adesua we enko no be kire yen ama yehu our foundation on which we shall stand for the promises ahead. Right, so what can Genesis chapter 1 verse 27. I am kind kakra na just 27 no. Na onyankopɔn bɔ onipa ɛwɔ ne suban so. Nyankopɔn suban so na wɔbɔ no. Ɔbarima ne ɔbaa ɛna ɔbɔ wɔn. Amen. Saa asɛm no na mepɛ sɛ yɛkyerɛ sɛ onyankopɔn bɔ onipa sɛ ne suban so. Yɛbɛkyerɛ asesen saa suban so na ɔbɔ because a question na etaba sign on Yankopɔn bo nipa sɛ ne suban so it is saying ye bekyerɛ ase saying na apart from we no nso no abɔdeɛ mu bɛn ɛna Yankopɔn sa bɔ no sɛ ɔno nso ne sɛ so nipa nko ana that's it yeah so first question is say Bible no ka say onyankopɔn ebo onipa now the word onipa there no adama no we use ho no the original language no netie okay what it means na netie no egina ho ma oba ne bema and until no no we you explain say oba any bema the word nipa no is not just for the man okay it is for nipa humanity etimestremo ebi akasa no mu ne nipa and I say yeah it's not about any feminism near Ibia. Any time obeti man and the word man no, came from Adama, which also means netie and I say inipa. And you don't know why explain this obane bema. Yem fair no enchire mu ansa na yemu say obane bema ho asem ne yeka obi enchen obi wom. Na ni suban so no kan no. The Bible was clear on two issues. Or say na onyankopon bo inipa ewo ni suban so. Ene nenseso. Into there are two distinctions there. Ni suban no I believe say is the characteristics. Okay. Ewo unyame mu ode boy yen. Unyame wo do nti obo nipa ema yenya wodo. Unyame wo atenka obo nipa ema yenya atenka. Unyame noma ewo ni mu anka na opese nipa yeye no. Isaiah ngoma na etwa mu no. Se wo hwa
ɛnoma ahodo nyame hwehwɛ firi nipa hɔ no ɔkan Isaiah 58 no ɛnyɛ nea mepihwɛ ni sɛ mubenya wɔdɔ atenka ɛne mɔbrohunu ɛnyɛ sɛ ne onyame tie no nti ne suban no yɛ that esu a ɛwɔ nyame mu a ɔhwehwɛ sɛ enipa ebenya bi sɛbi onipa a ɔyɛ criminal kɛseɛ paa wɔ asase so a ɔsɛ me deɛ mahoni mu nyinaa sakoraa no at some point no ɔwɔ some kind of atenka bi ma obi ida sɛ ɛyɛ sɛbi sɛ ɔyɛ bɛrima a ɔbaa baako bi deɛ obenya atenka bi ama no anaa ne ba bi a wawo no no obenya atenka bi it that particular thing na ɛwɔ nipa mu no ɛfiri nyame mu that is ne suban no nti sɛ nka ɛnyɛ bɔne a nka nyame suban no bi ɛna na nka yɛfa ɛwɔ wiase nyinaa ɛna ne nsɛsoɔ no ɛyɛ the features nti me gidi sɛ sometimes na yɛ na yɛ grapple with that say so nyame asɛm na ɔka wɔ hɔ no ɛyɛ theoretical na sɛ ɛyɛ true physical me to me deɛ me gidi sɛ ɛyɛ physical because bible no ka sɛ onyame ne nsa nyɛ tia nti ɔwɔ nsa ɔbɔ ɔyɛ ma yɛ nsa ɔse na ni nso hu ma nyinaa ɔwɔ ani ɔse na onyame sɛ ne nadwen ɛteɛ no kyɛ sɛ wɔdwen ɔte sɛ yɛn ɔse Isaiah se ohun no sɛ na ɔte asɔredan no mu na ne nan etia nti ɔwɔ nan ɔtena sete sɛ ɔhene eti no the features ɛwɔ ne ho no ɛna ɔde hwɛ ne ho so ɛna ɔde bɔɔ yɛn na anigye sɛm ɛwɔ mu ne sɛ obi bisa me sɛ ewiase mu sɛ nipa kora yɛ kan a yɛ about 6 billion or 7 billion in population obiara ni mu nko na obiara nso ne features nko obi so obi wa obi etia obi etuntum obi ekɔkɔ obi ebroni obi ebibini does it mean say saa na nyame tie anigye sɛm ɛwɔ mu ne sɛ sɛnea ɔsoro ɛkorɔn sen mu na asase ɛne mu noma ɛkorɔn saa na me nyame me korɔn ɛsen mu God has the power and everything say obi obo na asase so bi abɛsɛ no in one way or another sɛnea ɔbɔ kankankrodo chameleon ma ohu bibia utimi change to that thing at the same time no saa na onipa bi a onyame bɔɔ no ɔse yɛ the image eti sɛ wo feel sɛ wo ho ɛfɛ yɛ na yɛ describe wo ho ɛfɛ but nyame deɛ wo hu ne body bi ase bi ɛfɛ saa obi ayɛ pɛ na yadeɛ ne bɔne na de yadeɛ abɛma yɛn nneɛma bi a asɛ yɛn but nka ɔbɔ Adam no ɛne Eve no na nka ɔmo yɛ imperfection ɛwɔ ne mu enti me gidi sɛ the image of God no ɔka yɛ no is both characteristics and physical image send your person obi hu yɛ great in fact this account no Genesis no nipa bi atworo ehoma bebre afa ho a ɛkɔ deeper than what we are saying because we share sa word na onyame kɔ yɛ hwan ɔyɛ ɔhene nyame bɔ nipa ne sɛ so de nipa nso no ahene nyame ne de bae wo to aso ba wo se na fi ɔhyira wo no ɔyɛ sɛ ɔmnyɛ fruitful na multiply so onyame hwɛ sɛ ika sɛ yɛsɛ no adeɛ bi a sɛ bɛsɛ sɛ ɔyɛ biara no ɔmɔden sɛ ɔbɛyie no yie mu so onyame ammɔ ni adeɛ bi kɛkɛ wo sɛ adeɛ obi ɔbɔ bi ɔsɛ yɛ dɛn ɛyɛ ne yɛ papa ɛne sɛ wo yɛ kristoni na so sɛ nyame deɛ a sɛ wo sɛ sɛ dwuma mi sɛ ɔyɛ a yɛma no nyɛ yie ɛnyɛ ne biribiara so okay yɛnsan hwɛ sɛ onyame ɔwɔ tema sɛ deɛ ɛda Hansen kan yɛ no onyame tema no twɛ sɛ ɛhu wɔ mu so ɛfi sɛ onyame ɛbɔ wo sɛ ne suban so deɛ a wɔsa ma dominion sɛ ɔno Nyankopɔn wɔ dominion obi na wɔ dominion sɛ Nyankopɔn ne wɔsa de dominion ma nipa no and wohwɛ ne small de bɔ nipa no a all these ɔmeɛhu sɛ daabi meyɛ Nyankopɔn mebɔ so ne asase nti wo so woba yɛ biribi multiply wohwɛ computer bu so yi a obi adwene o Benyame di kan de ba ema no ansa sɛ ɔpa kyerɛ sɛ ɔsi nyame nti no woyɛ Kristo no nkyerɛ sɛ bia wontumi nya biribi you can do something all right because nyame no a ɔbɔ wo no ama sɛ etumi no ama sɛ ahoɔden sɛ wɔkyerɛ sɛ wɔyɛ obetumi ayɛ great but your business sorry Merinti but who be say second question be say escape say uniqueness of humanity say senior onyame sɛ ɔbɔ yɛn ɛwɔ unique no abɔdeɛ foforo bi te sɛ yɛn ana in fact throughout the Bible no bibisa near yɛnimu ne sɛ wabɔ other intelligent beings ɔmo wɔ nsase ahodoɔ a yɛfrɛ the universe no billions of planets anaasɛ constellations ɛne ɛyi a wɔbɔɔyɛ no
ɛwɔ hɔ but eduru yɛn yasa ase kitikiti the earth yi ketewa yi so ɛna ɔse afei deɛ mebɛbɔ bi a being bi a yɛfrɛ no nipa ɛwɔ yɛn yesu ban ɛne yɛn nse so ho nti until say bi a yɛbɛnya another say bi a wabɔ yɛwɔ obi a ɔte sɛ yɛn no ɛwɔ baabi no I believe say you're so unique in the creation, the whole creation of God. Na ohe abofo a ye kan ye say obi was abofo be yi ne ho kire o mo ne ade ye mu bia me nyini say ye hu say ne abofo tie da. But o say o di ogya ne mframa na ebo abofo. Nti o mo we ya obo o mo no. Ne nti ya wa ma ye ntaban ne say e bia onyame no ankasa na oni ntaban. O hu ne me kire no. Aha. Nti obo abofo differently. Nti uko nyome ngoma no mu a o say aka kuma bi na nke ya isa abofo. Nanso initially no na nke ye kronse abofo. But bone na alower yen to be lower than abofo. Nti me gidi say uniquely na no so kire yen say se ne osofo sha ase no. E kire yen say so onyame adwen ye ho pa ye so special ama ya adwen ne ye honhom mu ayi nyina na kwete se wono de a na nde e kire se ye ntoto ye ho ase ye wo bofo a odwen ye ho. We are not just passing through. Say ne bi mu pese ye gitu no. We are not an aftermath of ape bi anase ade bi keke accident, but ye purposefully and wonderfully made. Onyame share that boy nti emfasa ni monyam no emma no. Great. Na enhye no. Yo meda mwasepa. Ye to aso na ye hwe agidifo se na ye hwe no ye hwe edien na afi esi ye Nyankopon bo ade no bibia aye kama. Ye ntimi nhwe apam no bosha nyame ahye no na ye ntimi ntiase abra ye hu ya bwase se timi hu se nyame na boy ndia ende na no boshe bi a wahye no e betimi abamu nti na ye de hyase afri ehon no. Great. Ye hwe Genesis chapter 1:28 and 29 eno se ye hwe se ne Onyankopon ehu ewiase mu eniema. Na Onyankopon hyira won na woka kire won se munwo na munno na munya asase so ma na munya asutumi na muni epumu mpata ene ewiemu noma ene mmoa wowo asase so nyina so na Onyankopon ka se hwe midimfudi a ewo asase eni nyina ene enuaba nyina mama mo se enye mo aduane. Amen. Amen. Enhwe sa asemi a Nyankopon akan yo e de na e kire fa the material world sen na Nyankopon hu ewiase niema a wabo ene ye ayonkofa e wose ye ni wiase niema enya etisen e wose ye dibi ye enjoy bi ye dibi bobra ye nso ye anase ohune sen Nyankopon ehu ne se eniema wobo ye ni nyina ye to di kan boye na wobo nipa wie ye no ena ode share ne nsa eso onye de be won hwe so woni bi enti se wo be di bidi a na ese wo ye ho adwuma na de wudie no foforo asan begum enti na je se wo de adwuma nso ehye nipa nsa ese wo mo hwe eniema no so na de ye chen so okra no bi se bibi ayonkofa a ne da wo montem se ye kan Genesis ho a no ye hu se wo se anwumre biara no oba no mo be din komo ansa na bone eye de be ebeba no enti na wo mo wo ayonkofa amapa ana 28 no so wosan aka kire yen se munwo na monye asase so ma enti ene nyame ka bom na dwumadi a wo ye no woni ye ka bom aye de wagya no wasase so a aka no wode ahye yen sase yenye enti na nyame na so emmo nipa no honhome ne nkwa home enwunu mu no wode tumi no ama yen se enipa nso ebetimi aye enipa se de se so obawu nipa amna ye te se onipa na afi nso no woni no ka bom eye adwuma ayese obi abie ne factory na ono ho no afa wo se manager na wo hwe eniema no so se ade no na nyame eni nipa ayonkofa ne tie enti ye master and servant relationship na so ono kwa de obu yen se ye ne se so ye nipa eti se yen ka se ono nso ye nipa na so ade a wabɔ no wode ahye yen sase nka ye nto aso enti nke bi abɔne ama ansa binfo bi aka minim hafa min hwehwe mu ye ense enipa dwene no a ye wo no say 100% mu 10% bi pe
ɛna nipa ɛde yɛ adwuma ɛsan bɔne aba no nti kakra kora abrɔfo yɛnya a wɔn de yɛ aeroplane ɛne nneɛma yi sɛ yɛhwɛ yɛ phone yi a ɛno anhyɛ wakɔtɔ wonim ade koro wɔ mu na wafrɛ obi wɔ ha na wafrɛ obi Ghana wohu n'anim na ne kasa yɛhwɛ computer ɛne nneɛma a aba ne nyinaa nka nyame nneɛma no a wɔbɔ wieɛ no ɛna nka yɛbɛfa ɛso bi na yɛde atoa nneɛma bi so a ɛbɛboa yɛn nanso bɔne baayɛ no nti ɛfa baabi ato sini nanso ebinom de ɔda so mu nyansa a wɔmutumi de yɛ saa nneɛma no. Great. Good. Yo. Medase Mama Lou. Yeah, medase Mama Lou. Mami fa kakra nka ho. One significant statement bi ho. Yentimi skepo. Verse 28 no ansa na obema yen sa ayonkofa no. Or say then God blessed them. And God said to them, be fruitful. Yeah. The word then say, and then God blessed them. Yes. Ni etene say, ansa na wonyame kura no wo beka bom. Aye adwuma se ne opese ye no, ni edi kan pa ne se ohira wo. Odi kan hira wo. And that has been all over. Ansa na wonyame beka bom se no wo ye adwuma no, odi kan hira wo. Saa asemi na obi a wutie bia wo hye ne nso. Se wanye onyame nsa mu nhira no ansa wadwen no be yete se woni na kan bom. Nanso na enye onyame na ne na kan bom. It is like sani oye ejanom na edi kan no ansa na obi kura wakohia oba ana wakohia bema wo pese wo ware no a yese koje eja ensam nhira ana wawofo ensam nhira, which means say omuma osa blessing no kosekosa bon so omo no ka bom wo wade enum abusuafo a wo mo nhira so ama wo no, it becomes a war forever. Wo de nyaka se unless until my dead body, over my dead body, be careful. It will nyame adwuma wo ye wo ha no ofre is Abraham no. Genesis chapter 12 verses 1 to 3 no o se mehira wo medikan hira wo ne obekpa unsem bia be ye nhira. Yesu Kristo oyi na suafo no wie ye no odi kan hira wo mo ekire wo mo ne omonye. Enti ani giseme wo ho ne say God doesn't just leave you. Ono kura wabo ade no a nipa no ba ya no ye perfect no. In verse 31 no o se na Yankopon hu ne wabo ni nyina se eye very good. Nanso before I who say eye no kura no odikan ye den ehira. The question is mene o nyame nsam nhira ben na wagede aye ne wo ye no. Do you think say wo nyame blessing but ubenya nyame blessing wo ne wo ye no ho a e wo nasem mu. Okay. Because nyame say manumu asem e de hira. Okay. Eti say wo ade a wo ye ne nyame anumu asem nkopa a nyame nhira so ma wo. So ni nyame anumu asem kopa a wo hira so. And before Adam was able and Eve to work with God, send your mama lu chire mu procreation nhweso ni nyina no odi kan ye den e hira wo mo. Aso no de homeda ebe ma ye no odi kan ye den e hira so. Odi awade ebe ma Adam and Eve no odi kan ye den e hira so. Before God gives you something to work with him, he blesses it and bless you as well. Answer ye guma. Yeah, mama fa kakra nka de the hands na kan ho. Uzi na ubisa se ayonkofa beneda onyankopon ene yentem. Na me bisa se ho ne hira. Ewiase mu mpo ho ne hira. Yo pani ne hira ne ba. So na abofra bia ye hira bia wo depend on onipa o hira wo no. So enyame hira nipa de a tweke da ho ne se onyankopon ene nipa depend on. Okay. Moment ye ni nyankopon ebe fi nyankopon nsem no. Nya be independent. All right. So na basa na obeye say Ghana for you say you're independent. And so abroad for depend on even till now. So tell any say obi also oni nyame ni ho bia, that how the person is. Also you're independent. Nyame ni ho. But still no, you depend on God because nyame to nsu a wonya bi. Oboy bia wonya bi. Sir. There's no way say betnya ka say we are independent from God. Yeah. And me shire ni pa say monwo na fa munya den monno na mo hye sase so ma. Enu twam a hwe enipa nkasa no ye ne ada creatures no ayonko fa den tem. Yeah. Emo nyame say have dominion upon everything that I have created. Yes. Wonu say okọ mebu se me ti dumienu a okasem bi wo ho. Ma kinka man obi a
Proverbs. The kind bro. Was it the righteous man regards the life of his animal? Okay. So, and the idea be a nyame boy be as one you tunfo. No did delegate. Am I say? Yes, we should not body yes or no. So, who tear from grandpa be careful the utiaso. We nyame say sudia. As we are careful how we treat animals, even. Okay. Was it or training in pono? Now one kwa. Yes. Tia didi for yes yes nyame. Uma adie bi nyame abo bia no. And you careful how we treat that. Adie. This is nyame ni kusa adie no. Okay. All right. Fantastic. Sanya na me yehwe no. So wo hwe sa e hon ma akenkan sam na. Otum say Nyankopon de ewiase ne ma de ma say enjoy. Na then na sometimes no it looks as if say a Christopher as say obi enjoy ewiase ne ma na yet put them in a certain category. Say as say wa tracking can say so what the otum so de am I say enjoy. Ya na yɛmmɔ yɛn ho enjoy na obi bɔ no ho bɔ enjoy na ya ɛne ɛka na sa ɛte sɛn twaka bɛn ɛna ɛwɔ sɛ yɛne Nyankopɔn abɔde ne nya. Oh, okay, me that say. Say what shall then so normal Bible can of 1 John chapter 1 3 and 4 hono say mun no wi ase ne normal wo wi ase ne wi ase normal eye aniwa mu akono ene asetena mu ahohoaho a emfiri agya no na ifiri obonsam. You see ebi na wo bisa no. Is that right? But ewiase normal no aye ka no ne Nyankopon boy ya eye natural no obi a o enjoy natural things from God no wo say oni Nyankopon relationship no eye better. Okay. Enti ye can natural na onyame ama yen adwen na yen so ye create a normal out of the natural thing. Okay. To so what and so pa normal ekwi ye free Nyankopon ho pa no eye artificial things a ye create out of the natural things nyame ye no. Okay. Adan cars sika automobiles nimdie bia yakọ certificate ni pa ye de ama yen wo hu ne me kire no so nti wo enjoyment na wo kan ho asem no a but if we are enjoying the rivers the mountains the naturals the fruits the seeds the natural environment the stars say ye hu nyame a you see the difference between obi a enjoy no edi hu nyame abode osoro kan nyame ani monyam na wie mu kire ne nsa no adwuma but whenever we shift no ebe free sa natural thing in fact that natural thing no kra no say eno kra baji wo wani monyam senti na bi mu worship bosom ani awia ne no ma ne mbepo no it is a be osom ne wadwe ne free obo ade na obo sa ade ne so the enjoyment should lead you to the creator. Okay. Ade bi ya onyame de ahye yensa yen ye be fa ebeyi yadwen free Onyankopon the creator na de ma yen so no. That's right. It goes to that John asem o kan ye say ye ma yen do sa wi ase no. Enti Yesu Kristo nso kan ye nhira ne honhom mu hiafo. Enti na nkire se bi hia sika hia na wo kan ho ase. But o kire wo say ma honhom mu no ma ne hia wo dodo ensen sa no ma nyame se ye enjoy no. But we enjoy I don't think say e wo ne kwan so a eye bone o ye nyina ti we ye nya bia ye fe. The enjoyment no we be ka say relative. Okay. The kind of enjoyment they been amount how do you enjoy something? So when you benefit be free man, how do you enjoy it? I enjoy the sun. I didn't hear because we have vitamin D free. One more day. Okay, na nsuo river ho na etnia. Hwem when na muni na no. You see say who ba ho so. So you are enjoying the river. So but any person say enjoyment ya na ya bin be see the edi akua no mu nko a. Ye ni agina ma yen. But I want the side of it. But enjoyment the Bible can want to say ye hwe nyame ade a waye no. So na fa ye mfa ni die sonku bi emma yemu ye hwe nyame die no nyam. That's what he's talking about. And the ye hwe ni agidi for say penifo no achechim ye hwe enjoyment kra chosem no kase ye ne na bode no enya no na ye no sese ne ye ta hu se ne nkrofo eye no meda mo ase ye hwe ade bi so wa say very very important Genesis chapter 2 16 and 17
sene yɛhwɛ addition na yɛhwɛ abase no sene nyame bɔ ade ne sene nneɛma si kɔɔyɛ na afei yɛhu sene ade Nyankopɔn bɔ yɛ bia no ɛyɛ kama ɔbɔ yɛn sɛ yɛn sɛ so na afei nneɛma ɔbɔ yɛ nyinaa so ɔse yɛni ngye ho nti nnuaba vegetables ne nneɛma ne yɛn enjoy saa nneɛma ni nyinaa kama bibia afei yɛnhwɛ from 2:16 and 17 no yɛnhwɛ bibia wɔ hɔ no I'm sure ntie nyame asɛm na ɔhyɛ onipa no sɛ trom ha nnua nyinaa di bi na papa ne bɔne ho nimdeɛ dua no deɛ ɛni ɛfiri sɛ ɛda a wobɛdi bie no wuo ɛna wobɛwu medase ma no nso hɔ yɛnhwɛ wɔ enjoyment asɛm ne yɛka na ɛnoa na ɔde taatoɔ sɛ bibia mede ama mo sɛ mo enjoy but deɛ si saa dua yɛ si turo yi mfimfie papa ne bɔne dua yi deɛ ma mo nni bi no pastor yɛbɛkyerɛ saa deɛ ase because saa deɛ wɔ nso nipa bebree akyerɛ nneɛma bebree ase sometimes sɛ ne ebinom bɛkyerɛ ase kora mpo na wode wano ka bi kora mpo nyɛ yɛbɛkyerɛ ase sɛ nti aseɛ bɛɛ ne anya wɔ saa deɛ yi ana sɛ Bible no yɛ clear ma no ɔse onyame de dua no si turo no mfimfini na wanka sɛ ɛyɛ apple anaa mako ɔse dua ayɛ soɔ ɛnim abako no ɛyɛ sɛ obi sɛ ɛyɛ apple sɛ mako paa de anka nipa wu injunction wɔ ho ne sɛ apple krani bia wɔ trom ha nyinaa mutumi di bi bɛsɛ dua wɔ nko ara deɛ ma mu ni bi na ɛsɛ yɛhu sɛ ɛberɛ a nyame bɔɔ soro ne asase yi no na bɔne aba wɔ soro so enti sɛ dua no a yɛto ne di sɛ papa ne bɔne ho nimdeɛ dua no onyame de si hɔ sɛ wɔde ɛtɛsi nipa hwɛ sɛ nipa so wo free will na mde ama wo no wo choice na mde ahyɛ wo sɛ no wobɛtumi ayi so de adɔ me anaa wobɛtumi ayɛ deɛ wopɛ ɛno ntina dua no na si hɔ no na yɛne nipa pii nti aseɛ sɛ na nyame bɔɔ so ne asase na wode nipa gu baabi ɛyɛ na sɛ dua kɔsi asɔma no na yɛsɛ ateɛ na bɔne aba na bɔnsam no wanya ayɛ deɛ wobɛyɛ wie so ɛti nyame ama obiara choice sɛ papa ne bɔne ni your choice is in your hand. That's right. Depending on what you use your choice, the consequences will come onto you. That's right. Now, the power say papa any bone hunim dear. Knowledge of evil and what? Good and evil. Good and evil. As I mean, I catch her. Just nimdi wo ho a ehu hia so be hwetwa kwan. Ye ko school. E yes obi penim de. Benim de bi wo ho a o petira kwan pepepe. Wan hwe a de be ko no. Yes. To me catch my class made me grow for say knowledge is good. Yes. But knowledge without God is a curse. It's a curse. Nimdia ye papa. But nimdia e be nyame ato nche no. It doesn't matter nimdia ko aye. E be ye no me e de ma wo. Enipa ko pe nimdia oyi nyame si nchen. Ndi abaye no me am nipa nyina. Sa. Ana sa bre wo mu. Ye wo mi. Good. That's it. Pastor Mama Lu Bremwe. Na sane a o si akire mu no. Na chese enya nneema anyame bo ye nyina na woka ase ye enjoy limitation eba ha sa wo de dua yi be si mfimfin ho ese no de omomfo mo nsa nka efise da omo do mo nsa beka no owuo no bewu ya di kan ehu no de sua no mo se na one onipa enya ewo ayonkufa yeah no one no ka bom eye nneema obo ade wie ye no enti na wo sene asofo kan ye no wo so nipa ese enipa amabɔ no wɔ msuban so sɛ mesɛ so adeɛ wei obetimi adi so ana sɛn na yɛn yɛde ba yɛn abrabɔ ɛtɔ da ya ne yɛ nana ne ya nana Adam ɛne yɛ nana Hawa wɔn aha yɛn paa dua yɛ wɔn kɔdi bie ne ne Hawa enti wa ha adwene ba enti dua na yɛ kɔdi bie ne ɛna de wɔ haw ɛne amaneɛ aba yɛn so na wɔn so nyame sɛ ɛmfa wɔn sanka osemedem saka wose enko wose ehona mfiri bai na chese yen so ye da so toa so ye osetie no Adam ne Hawa anye no yen so yegusu sara yentie nyame asem enti die nyame aka bia no esanse beba mu nti no na ese ye hwe nyame nsem a woka if say God is particular so for because say God is particular nyame ye pepe nyame woka na asem a no waka onnani ani ehɔ ne yɛka sɛ nyame kora wɔn sesa enti sɛ nyame sɛ nka nyame betumi asesa sɛ mea na mebɔ odua de si hɔ ɛna mea na mebɔ Adam ne Hawa to ɔmo akɔte bi adi ha ɛnyɛ hwee mo de mo nenam ba bi mea na meka yɛ so
de bi ana watwe ma so kakra se de nka mata ye na so esanse no de na no aka se beba sa ne ntino ene nipa ayo nkofa no ne no wontino na etwa se eba tina wogu abesensan ye ko yo that's it yo me that's it yeah but you me fakitu e bi nka ho say ebi mu bisa questions we ya ye kan I don't know nyame de 3 ni si. In fact there were 2 3s in the middle true ni finfin no enye say dia we nko na ni si ho verse 9 no Genesis 2:9 no or say and out of the ground the Lord God made every tree grow that is pleasant to the sight and good for food. The tree of life was also in the middle of the garden, and the tree of the knowledge of good and evil. Yes. To nyame plantain nuan mienu ba ko no kan say more for mo san more ni. So but in effect you know esan na no see mfimfin ho bi nti no you could see for sure say they didn't even touch the tree of life because the mienu nyina wo ho mo pass them but da mo kopɛ asɛm say you so for kan say ye kopɛ nimdie bi a emfiri awurade no and this how we buy na the reason pa onyame di duane si ho no ɛyɛ say opɛsɛ ɔkyerɛ mo say me na me bo me na me hyira wo me na me onkwa me mahodi nyina kura me meye wunyankopon na waye me man woni wasefo nyina mo beye me dia se mo betie masem a na kwan be na mo befa so a mo betie masem you have to have a test to test and see say e no kure say choice na me dia ma so no so for kan no did this specific test ya me dey ma we meaning say there is a tester coming. That's right. Obi ba be test you na say wo betie masem specific instruction that shall not na obeya enne from there no kono the covenant no be established na mu behu say mu ye nyankopon specific simple. Okay. But say any person ya adam ye na besi na yeguso ye no onyame say 1 + 1 is 2 as simple as that. All right. Onipa say identikura no onyame be kan kire ye say 1 + 1 is 2. Therefore, there is something hiding behind 1 and another 1. Di enkohwehwe. Obikohwehwe ye no ana ne okire wo no oyi nyame si nchen say there be 1.5 + 1.5 ebe ma 10. Osi say nyame pese ye be hu half no. Enu nti na oye but the simple issue is do not eat the fruit. Simple. Osi say media menya ebia na se mere hu aka ho ne ye ko. Ti moma ye ntie nyame asem the express command. Baby nyame de papa ne boni hu nimdua wiasi bia no enkwadua si ho so wutie na wanya da kye no nkwadua no obenya kwan ate anu adi ba omo antie omo kodi boni hu papa ne boni hu nimdua dua no ye pam omo free enkwadua no ho omo ameti bi yeah that's obi ka say na de kra ne nyame kra wo de aduane ne so nipa hwe aduane na ade o ke god no vedi ho na boni ma empo aduane ne so nipa hwe wonu mi sa na no mi say Yesu bae no the first test na de ba de aduane o hwe bible mu onyame say nam we hunte mumundi minim de nyame yesa obo so bibia ho ate go and eat na de dim bia no ho sunsun so ban nyame asem no ebi kro na duane mpo no na bibia ni mu but nyame asem say that shall not eat it. Simple. Very clear and simple, specific and particular. So I don't see why sometimes amount for keka nsembebre say eduano kromponye dia eyoba ne be man kitahudie asem na amount for keka nsanti oyesa na say nyankopon so say yenwoni endore na ka oka say yenwoni endore na okwan ben se na be fa so awo adore if actually you know prevent you say more money so it doesn't actually hold any people ebinum ya argument we din me binum so gitum nyankop eyedua sana nyankopon enya metaphor ena enya simre eyedua tree is tree beautiful yanko ya ni nafe yenhwe I say yenhwe afi sa relationship we no yaka edua no ho asema wo omo sa wo no ya kire edua no the purpose eyeden afi what happened afi na what happened no eyeden yenhwe Genesis 3:1-6 nafe yenfa sorry edusia no so eyeden na owo ye ne tie kye wura mu emuaduma a awurade nyankopon ye won nyina na obisa oba no se enti onyankopon aka kire mo ampa se munni eturo mu ha
nnua yi nyinaa ebi na ɔbaa no ka ebiwa a wɔwɔ no sɛ twerɛmu ha nnua aba no yɛdi ebi nanso dua a esi twerɛmu no mfimfini no aba deɛ onyankopɔn aka sɛ munni bi ɛnso momfa mo nsa nka na mo anwu na ɔwɔ no ka kyerɛ ɔbaa no sɛ ɛnyɛ wuo ɛna mo bɛwuo na onyankopɔn nim sɛ da a mo bɛdi bie no mo ani bɛbue na mo ayɛ sɛ onyankopɔn ahunu papa ɛne bɔne na ɔbaa no hunu sɛ dua no ɛfɛ ɛyɛ sɛ wodie na ɛyɛ aniwa fɛ a akɔnnɔ na ɛbɛte ani nti wɔte na ba bi na wodi bi ma ne kunu a ɔka ne ho no ɛnso na wodi na wɔn baanu ani buebue na wohu sɛ wɔdeda adagya nti ɔpempam borɔdɔma ahahan ɛyɛ nkataho faeɛ. Nti no what happened? Deɛ waka ɛdeɛ na ɛsiiɛ sɛnea adesua no sifi asɛm no ɛka no. That's it. Me three because anytime I refer Bible, I read here no, it is both sad and laughable. Yeah. Reho na three. Say okay near course no a. Oh yeah privilege say you can kind 1 Corinthians 10 say na near kro ye nyina na ye kro to ho say enye yen se na ho ma ye nti ye can kind of be after this nti na ye easy my yen. But we evil there no a. If you say answer na make on what happened ni nie. Onyame ama express command. Yeah. And obonsam aba and na wabe ka asem foforo. Na ye nim dada nti na emre nti me pese me call detail no. But my menken ka ade bi free SDA Bible commentary volume 1 page 231 or say deplorable as was Eve's transgression and fraud, as it was with potential woe for the human family, her choice did not necessarily involve the risk in the penalty for her transgression. It was the deliberate choice of Adam in the full understanding of an express command of God rather than hers that made sin and death the inevitable lot of mankind. Eve was deceived, Adam was not. As someone making kind, idea a woman say Eve, Echo, yeah, no baba ye only or one near so waka, be crowded or say in Found Sanka. Yamin Casa, eti or the Akoka home, Wakoti be, who say a new or say, and yet no cry ne ma, if we see ye how we in our back is here. If we say, no, there is no excuse for it though, but if we ever can be that Adam and so the blatant, those Adam, dear no, unfortunately, Bible and candle am found, or so the women could no dear, no, the nympha Adam, a dear banana. But you can imagine the conversation a between Adam and Eve. Time or tear be about your baby. Okotia, you have own family, way Okotifri here, a be obisa. I'm a who said, if I could tell your measem, what should Adam do? So Obi fun kumwa, young fumuimia. Adam dear, ne yiri fun kum ye no, odwaye yin nso no, ene ne bre bo kan ho. Why? Because Adam dear at that time no, express command afei dear we hu say ade na we ye nti we dear makata mani ne beba mra. Sa ade no ne kofa asem no nyina ba ye no. Adofo no eduro ba bia Bible eka e wo 1 John ho say me twire Abraham say monye bone mankuma. So that munye bone no is about say ubetimi atobonim but deliberate ye ma yenye but say munye bone mpo a ebetom mpo a unintentionally say bone no the first one ye say ma twere say munye bone which is intentional what plan say wo ye but ye nyina so say Romans 3:23 ye nyina ye bone na onyame ni monyama boye na bone ketua ne owuo nti no se ebeto a ye wo ye boni mu ne anyi sen ye boni mu nti no ye wo chiginafo bi advocate bi a ye kan ye boni kire no a ode be kye yen but here is the case obi o a ne beba mra
Mukra nyame no kra mo ka no kra no na mo so maka asem na Christopher kra mo ha bia SDA for so kra mo kire mo ho adofo when these words start coming out of your mouth now we yet is Adam deliberate sin why you wadwen say we dey make oye mo ma ye hunu say onyame timi de bone eche but bone a wasi wo bo say we dey minim pa say bone we bi kra wa ya you ntan wa hu say Nyankopɔn oni nyame pe bia onfa nyame and when you start doing that na abe unpardonable sin. Okay. Na fedi or how no ba eno ne kofa your relationship break ni nyina. In fact, you can krank another topic. E this break ya ba Yesu Kristo adom yen abaye etwene ama yen biem. Enye sa de anka ye wofo. Great. Say okay, pastor. Me fa ben kan na fe emre na we adisuano me personally me sua fi mu ni say obonsam wo ho na bonsam no ma me gyina sɛ ɔne bonsam but o use niema sɛ instrument. Okay. Bonsam use wo ne sɛ instrument. Bonsam sɛ sabre no o use wo bi o use nipa. Yeah. Be careful nipa o need nkomo. O nyame asɛm wan hwɛ obetimi ada o. So o hwɛ Adam nso so a o hwɛ ade bomu a Bible sɛ o nyame ɛma Adam tumi dominion. Sɛ tumi na ɛwɔ hefa. Let's say that brain, let's say the music that to me. No, Yami to the man, family, if I got no fear that did no, Debbie, or my to me say, be seen a ya. Can was them, sir. Oh, yeah, penny of fear. Name penny inquired the air and can one cassa. A buna can wait for, and so come. What can be, sir? Miss Adam to me, I made a shannon, son. A brand a year. A digger at the Rabban by no. Can only say, ya may for command now, ma Eve, or the ma Adam. In the yiri enya da command na Adam na catch and say afia papa ne say say bia ba we enfia sanka sa obare tiase ye pa empo woni ba no de bi ka ho ti say otimi tiase wu say bia ba we enfia sanka enti obare tiase sa na oba ne ye mfumo so na oba ye no oni pa nya me di tumi na ma de bi na say nka wo ye na say ka di say tumi ne ye dwuma afia de me papa na de wo ye die enye me say ye nye kura Tutwene. Wadi bia na. Nkosre no. Nyensre. So, wadi amene kura. So, na kofi anyasa. Kofi do and fear too much. Wrong love no. Wrong love. So, it is so used to me no. One fan country. We are a obey air from. Oh, me bad way we no abuchire ba. Oh, how they wo mo. Me don ntimi nka nasem. Obey nya beto so de ekun. Amu wo tiase. Ti ye ni pani Christopher to me am dia man no egusu wo ho there's a be Christopher a God is still restoring that image lost image in us. All right. And the nyame asem nya duma na se nyame de no nyamo Yesu de munti amen. Amen. I'm say the addition no ebe etwe ase yembre no ayebe abusiafo addition ye de abro ye addition di kan o se what happen ye nya hu de si ye mu se na nyame bo ade na bibia ye pepepe na fei aduaba o se ma ye nkodi ye na fei hu ne nsunsanso na so na boshe bi taato na edi friends say nkwaje nhyehyɛ nso edi ebre nam oda onyankopɔn edoye enti addition ya hyase na hyase ni minimi yesi ye koyanim no ebe ye depa sambre de ye be kate ni na mama pastor Ashira addition so eda wasi mobruhunfo no domfo mobruhunfo a utumi brade nyina so nda nyina opia age enti wonam wasam so kaka ya dwene onyame sabre o me atiase se wona obo yen na obo ye se usuban so ene oseso se de be ya o ma yebetimi ama mansan hu suban ko ade bo yen no boan ye ntimi no ne ntimi fa abrabo enhye wudie no onyamo ekwan bi so no bone ama ye hu suban ni ye de nanso nhiran kan odoba Yesu Kristo se wabewaje yen kona fei de suban a esan bone nti ye hwe ye no or restore away mu biemu in sabre yen nanka ye ni odoma hofro o ma yen odo yen nanka ye tan hofro o yi wotana firi ho yen nanka ye kan sem o yi sensem kan nyina firi ho na ye bia no mpa ye hye wudie no onyamo ma dom ne nhira no mantena atiefo nyina hye ye nyina ne tu no mu kyen mo sum due ne entena na so ye nsem mre mu den ene nante wiase bone mu de siesie mo so nkwaje da che so o pina sie wu o sie tinkwamu a obeto siesie ne fata no onyam kan udin ayeye ne kan udin na senka ne so tiempa bo sense bisa dum ne nhira yi nyame agua ma no doba Yesu di mu nti amen.